Abɛyi na na ne ne nsɛm nyinaa ɛsɛ mpanimfoɔ atie. Amanfoɔ send me personal message sɛ, "Masa, na mo mo na mo mo na mo ya mo ma appointment ɔn." Ɛyɛ sɛ ɔhene gyae na ano yɛ mekɔka reshuffle ho asɛm, obi frɛ me an wo deɛ, mo no mo de ma no kɔka pɛ na ayɛ hɔ, nti wo deɛ mo mo obi adin. I'm so okay, yɛate aseɛ. Anyway, one year in office. Yes, Sir John. So far, yɛ ana ano yɛ ankasa yɛ ba hɔ, but yɛ ntumi nka wɔn ana abɛka. Yo, yɛte nkɔmfoɔ no mu. Just that yɛ abɛ confirm yɛ adwuma a wayɛ. Anɔpɛ yɛ di ho nkɔmɔ. So far. Yeah, Sir John, meda ase. Sɛ yɛhyɛ mpuntuo a ɛho asɛm a, mpuntuo nti na ɔmampanin John Dramani Mahama ɔbaa the second time, Ghanafoɔ ama ne na overwhelming vote a ne nsa kaeɛ. Ɛno nti wohyɛ a, akrakye mpanimfoɔ a wɔyie nyinaa, appointees no nyinaa no, obiara ho braseɛ te sɛ papa no a pɛpɛɛpɛ. Ɛna adwuma a ɔde ahyɛ yɛn nsa no ne yɛde yɛ adwuma. Meme deɛ no, yɛwɔ Kwabre East, yɛwɔ common fund, that's a source of funding. Yɛwɔ biribi a wobɛyɛ bi ayɛ sika, ɛna yɛwɔ IGF. Luckily for us, yɛfrɛ biribi DPAT nso so ɛwɔ hɔ yɛ a, ɛno nso so Kwabre East no yɛde yɛ yɛn mpuntuo ho adwuma. Na yɛka DPAT no na yɛka common fund na yɛka IGF no a, yei ɛna yɛ the big financial headings a yɛde yɛ adwuma wɔ hɔ. Yɛwɔ other subventions a ɛno nso so ɛwɔ hɔnom. Secondary cities nso wɔ hɔ. Na mehyɛ aseɛ afiri me one year a mebaayɛ deɛ, mebɛtoyɛ deɛ mɛtumi ayɛ akɔ akɔduru ma mehyɛ aseɛ mfiri secondary cities. Secondary cities no ɛyɛ World Bank facility a sika a aban ɛhwehwɛ ɛde firi World Bank de ma assemblies no. Ɛhyɛ aseɛ previous administration. Nti wokɔ Ahwea a, wohu sɛ Ahwea town roads, ɛna afei ɛno da nkyɛn Ahwea market ne nyinaa yɛ secondary cities project no bia. Nti wokɔ Ahwea market no a, wobɛhu sɛ baabi a kane na bayerɛfoɔ no wɔ no, ɛhɔ mebaeɛ na yɛ phase one na ɔma yɛ phase one, yɛbɛsom phase two. Ɛ a nnɛ me ne wo ka sɛ wokɔ hɔnom a, wobɛhu deɛ market no aduru. Baabi aduru no is time a wɔ sɛ yɛkɔyɛ commissioning ɛno. Ɛno yɛ Ahwea. Ahwea, wofa asieɛ kwan no a. No bi bisa mi sɛ dabɛn na Yes, mo bɛ it's start yɛ? Completed. Ɔman no nyinaa hu sɛ it's completed now. Nti yɛbɛbie Nti, dabɛn? Yes, yɛ yɛatwerɛ nkrataa de kɔ n sɛ yɛ World Bank facility, mpanimfoɔ nsa wɔ mu, nti yɛbɛhwɛ sɛ mpanimfoɔ ba bɛka yɛn ho, regional minister ne mpanimfoɔ bɛka yɛn ho na yɛayɛ commissioning. Ɛno na koraa me ne consultant hyia wɔ me office a yɛdi nkɔmmɔ. Nti phase two no is now completed. Wohwɛ roads na Napo Constructions na ɛhwɛ hɔ market no, Kabaka ɛna na ɛyɛ ɔno sisi a, baabi aduru ndi aka kakra sɛ wɔbɛte ne nsa afiri ho ne commission. Ɛna afei roads no is handed over. Ɔno ɔhyɛ ase, Napo Construction hyɛ ase afiri Prɛkɛsɛ. Prɛkɛsɛ no ɛwɔ Asɛnnua, ɛfa hɔ ba tu ho fo bɛsi Nana Kwame Dapaa, ɛkɔ n'akyi nyinaa ba bɛsi overseas area hɔ, Ahwea Nzongo. Yɛbaeɛ no na Ahwea Nzongo no ɛna na ɔmo nya mfa ɔnom nsa nkan na ɔmo ayɛ gutters no afill to the approaches, aka sɛ yɛde bitumen bɛgu so. Sisi yɛayɛ ne nyinaa wie, contractor na hand over de ama me. Me a na ɔde safoa biribi ahyɛ me nsa mu saa na mɛka no san sɛ me ne ne kɔɔ site ɔ hand over papers biribi ama me a yɛwie biribi. Nti roads no on Ahwea town roads and the market is done. Yɛ a me ne wo kasa, biribi ani hɔ. Na sɛ yɛsan ka roads no ho asɛm bi mu a, wohyɛ dwuma no afo ɛkɔ wadeɛ adwumaka ase ɛkɔpem Ahodwo, ɛno nso so China Railway fɔ ɛna ɛwɔ hɔnom. Ɛno nti yɛbaeɛ no, ɔmampanin so ka me yɛte aseɛ, mokɔto wɔnom wɔ site a, monhwɛ sɛ mo ne wɔnom bɛyɛ adwuma, monyere wɔnom mo monyɛ deɛ ɔsɛ wɔnom yɛ. Yes, na mo raise certificate na moatumi atua no yie. Nti ɛnam sɛ ɛno no yɛ GOG, ɛnyɛ secondary cities no nti no, ne sika aban ɛna ɛtua, Ghana aban na ɛtua direct. Nti China Railway ɔmo no aso na ɛsan yɛfiri Aboaso Hospital junction, wadeɛ adwumaka ase, Saaman ɛkɔsi Bofodu junction. Ɛnso kɔyɛ siesie a, deɛ ɛya ɛya kakra wɔ mu sɛ ɛyɛ three layer. Ɔmo ayɛ first and second, aka the last layer. Nti kwan no, wohwɛ a, wonam so a, wohu sɛ ɛtutu because ɛnyɛ sei na ne yɛka sɛ yɛnyɛ no. Yɛyɛ three layer a yɛde asphalt bɛto so sɛdeɛ ayɛ ahemboboa no area ha yi no, saa na ɔsɛ nka ɛyɛ ba. Contractor ne nakasa, China Railway engineer na ba me nkyɛn sɛ ɔkɔ China ma ɔde obi kora bɛsi nanan, site engineer ɔde yɛ bɛsi nanan a yɛdi ho nkɔmmɔ. Saa mmerɛ a me ne wo kasa, wobɛhu sɛ wokɔ dwuma no afa hɔ nana nkɔmmɔ teɛ seesei ɔmo asesa nneɛma no de akɔ Abuabuja because ɔmo se ɔmo bɛ nane ɔmo nneɛma a ɔmo de ba bɛgu kwan no so. Baabi a ɔmo sump station no wɔ no, ɔmo nane ɔno bitumi no a ɛbɛsɛe kuro no mu pampan ne ade, nti na ɔmo de akɔ Abuabuja. Nti menim sɛ baabi aduru ne deɛ, ɛnkyɛ contractor no bɛba site na ɔde last coat no aba abɛgu so. Nti yɛbaa yɛ baabi a yɛahwɛ on roads. Ɛno da nkyɛn a, woba roads no a, drip nso so wɔ hɔ a yɛde drip yɛ reshaping in the areas yɛ communities na ɔnom deɛ no feeder roads, yɛhwɛ nkakra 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 ɛde drip no so yɛ adwuma. Nna mene wo kasa sɛsi a, wokɔ a wokɔduru Korea Dumanafo junction kɔ Korea, wokɔduru hɔ nom a, na kwan sɛ deɛ si teɛ nyɛ. Ɛnora mama machine si so a wɔnom adwa Kama yɛ a kaa tumi fa so. The only thing na ɛn sɛ nsuo tutɔ sɛ yɛ a, woyɛ dɛn a, kwan no sɛ yɛayɛ yɛafele na yɛnya mfa bitumi nya ngusoɔ no deɛ, nsuo gu so pɛpɛɛpɛ. Ɛso ɛtoro, ɛso anyɛ toro a, tokuro tokuro anaasɛ gutters a ɛwɔ potholes ɛwɔ so no nyinaa na emu asan biebie. Ɛno nti ɛno nko ara na ɛha adwene kakra ɛwɔ yɛn feeder roads anaasɛ mantam mantam akwan no a yɛreyɛ no. Woba Faade, wobɛduru Faade ayi ɔ ayi junction a, Faade woba Louis Agyeman, wode wobɛhu sɛ bridge kɛse a na abu wɔ hɔnom. Ɛbaa yi yɛayɛ saa bridge no. Junction yɛ ada. Sure. Mi ni mi nti a mi refi. Louis Agyeman, yes. Ah, but junction. mu wɔ din bi de ma no a TM TM TM. Aha. Yes, TM. TM Wodu hɔnom a, junction. TM junction. Aha. Yes, nti wohyɛ, yes, nti wode wohwɛ ha, wohwɛ saa adeɛ a yɛhyɛ aseɛ no ni, TM junction nso ni. TM yɛhyɛ junction. Aseɛ no nie. TM junction. Nti yɛwieɛ no, wode wobɛhu sɛ ɛno so ba a, wobɛhu sɛ wei Yaya Kama Limited ɔno na ɛyɛ saa road no. Ɛho Mebaa last yɛ time a last time mekɔ mɛ very mekɔ good mekɔ na kaa nkɔ kaa ma. Yes. Yes, wohu sɛ yɛayɛ saa. Pragiafoɔ na ɛwɔ hɔ nyinaa, Exactly. wɔn Wɔn ani agye nyinaa pa, kɔfa pa, akyire pa, pa, ɛne pa, woduru hɔ a, wotumi sɛ they are Oh, singing praises yeah, on that road. Nokorɛ Saa paa. road nankasa no is also very soon, ɛnkɔ ɛnkyɛ aha. Wei na ɛyɛ ayi kwan nie, Prɛkɛsɛ kwan nie. Aha, Prɛkɛsɛ kwan obi a ɔhand over maa mi ni Ghana Secondary Cities Project. Nti wofiri Asenua Prɛkɛsɛ ɛɛba abɛsi Tuhufo no, ɛhɔ kwan no ɛne saa road wa ehu no aha. Nti sɛ yɛka road ho asɛm a, ɛhɔ kwan no soso yɛawɔde no on contractor. Nyame ayɛ dom, ɛnkyɛ contractors no bi wɔ site sisi a me ne wo kasa yi. Kɔkɔ Asantema abɔfoɔ a wɔn a wɔn tie mi nyinaa yɛ adansefoɔ sɛ Asantema abɔfoɔ ansa na aba abɛduru Amoako Nkwanta no nsa nifa so, contractor wɔ hɔ a wɔlay gutters ne adeade. Ɛno na mekɔ hɔ no, wakɔ akɔsi rock bi so wɔ aseɛ hɔ, nti ama adwuma no yɛ ayɛ den ama no. But ɔsɛ ɔbɛpae a waba Asantema abɔfoɔ area hɔ a wahyɛ ase yɛ excavating wɔ hɔ. Nti ɛno nso so yɛ adeɛ a ɛyɛ roads no bi a yɛgu so a yɛyɛ ne kakrakra. Na Sir John, yɛba yɛn sanitation issues a, Kwabre East one year under review, sanitation issues ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ animguaseɛ kɛse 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 na mɛbɛto yɛ. Wohwɛ bɔɔl a yɛato agu fam, 21st century Kwabre East municipality te sɛ Kwabre East, yɛda so to bɔɔl agu fam. Na ɔkɔhyɛ nneɛma a wohunu no wɔ bɔɔl so sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no, obi didi. Nti mesrɛ na wohwɛ sɛ yɛde bɔɔl agu fam mmɛdoma, kuro te sɛ Mmɛdoma, bɔɔl agu fam deɛ, nti na wɔ sɛ ɛba saa. N'ano yi a me ne wo kasa yi, sɛ wobɛkɔ Mmɛdoma a, wokɔduru hɔ no adeɛ, wobɛhu sɛ bɔɔl akɛse a ɛborɔ mfie wɔ ha, yɛtu bɔɔl no afiri hɔ. Wie ɛnyɛ no nko a, mekɔ Mampɔnten. Mampɔnten municipal capital no, yɛwɔ two electoral areas, Bronumu ne Abɛnsenase. Bɔɔl akɛseɛ mmienu wɔn ti afi dadaa bi aka ne yɛka bɔmba no esi hɔ nom a ebu, yɛde ne nyinaa gu fam a sɛsi a me no kasa yi, yɛtu bɔɔl a na ɛwɔ hɔ no nso hɔ so ayɛ kama. Yɛwie yɛ no, yɛkɔ Ntɔnso. Wokɔ Ntɔnso a, Ntɔnso Zongo hɔ, bɔɔl a na esi hɔ nom no, assembly man ne mpanimfoɔ ba nkyɛn, bɔɔl a ɛboro 150 years, wogyina so a wohu airport, yɛtu bɔɔl a no afiri hɔ. Adanseɛ wɔ hɔ. Wokɔ Ntɔnso Ehinase electoral area, wokɔduru hɔ nom a nso saa, yɛtu. Ɛni ka sɛm ɛwɔ mu sɛ sɛdeɛ mempɛ sɛ yɛde bɔɔl abɛgu fam. Nti sɛ John, yɛtu bɔɔl ano a, ne yɛde SIP container no bi asi hɔ. Nti brand new containers ɛna ɛm sɛ ɛna wohwɛ sɛ ɛwɔ hɔ yi nso yɛayɛ ne kama. Wokɔ ɛhɔ nom so a, yɛde bi asisi so, car no ɛlift. The only problem we have on these sanitation matters ne sɛ Kwabre East no, yes, sɛ na ɛte bɔɔl ande gu hɔ saa no. Before and after. Before and after. Nti ewie na yɛbɛtumi ahu wiem sei. Yes, ebɛtumi ahu wiem sei. Ɛna na ɛwɔ hɔ saa no, wogyina so a, baako bi wɔ hɔ deɛ, wogyina so a, ɔhɔ na wohu na megyina so na mapagya me nsa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wogyina ntɔn so ehina ase deɛ na wohu mountain high, wate ase? Nti ɛno nso so is cleared. Yɛ clear ne nyinaa firi hɔ, it's not there. Ɛna container ne si hɔ. Nti wode bɔɔla no gu mu a, assembly members no sɛ areas no is pay as you dump. Nti ɛne deɛ, ɛno no nyɛ assembly n'asɛm, it's the assembly members that are handling it. Yɛtu bɔɔla no wie de container no si hɔ a, na yɛde hand over ma assembly member no unit committee na ɔma hwɛ na ɔma handle area, manage area hɔ better for us. Nti woka sanitation issues a, yɛba Kwabre East a, Mampɔnten ɛne kuro mako mako, areas mako mako num yi, yɛahwɛ.